kane no na yɛn ankasa yɛyɛ nkwasiafoɔ asoɔdenfoɔ ne abɔnefoɔ na yɛyɛ akɔnɔ ne anigye ahodoɔ nko a yɛsɛ yɛn apabɔ wɔ bɔne ne anibrɛ ho afoforɔ tane yɛn ma yɛn so tane wɔn nanso ɛberɛ a yɛn agyenkɔ Onyankopɔn ayɛ mmeɛ ne ne dɔ daadi no ɔgye yɛn kwa ɛnyɛ nnyompa bi a yɛyɛ nti na mmom ɔnam na ɔmmɔborɔ mu aworo yɛn ho agye yɛn kwa ama Honhom Kronkron no awɔ yɛn foforɔ ama yɛn kwa foforɔ Onyankopɔn nam Yesu Kristo a ɔyɛ yɛn agyenkwa no so ehwie Honhom Kronkron no egu yɛn so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'adom nti yɛbɛyɛ daa nkwa no ne daso ho adedifoɔ yɛyɛ yɛn nokwasɛm mepɛ sɛ wote saa asɛm mu yie na ma wɔn a wɔgye Nyankopɔn di no hu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde wɔn bere di dwuma pa yɛnum nyinaa yɛ na ɛho wɔfa so ma nipa amen.